ye nyoma nyina ye hu a ye di eni kan hu na chese sa na tie mi hwe video na sene a almost kanje mu almost dwani mu ka se otat na bebi a na oti ansa na incident enye na ye se oti ho kra enye ne enfie kra ba dwa na odi hu dwa na odi enye eni kan on board amoye but beye bi na odi unjuma ma odi betina wo marketplace eye bebi anyoma bebre koso edwe bi akoso hu dwe bi akoso enti sa boda mani tie na odi te wo but manipulate Baba Stronko eba too much GH video so na midi edena na ama owusa ewia sinsem je ebusafo mu nsem doso ankasa na asema esi ewo wo man Ghana mu enede amebebo mamane no ebusafo eya asefem eya wonwasem eya huduri sem ankasa na die esi ne se ewo bantama krokese mu dwa kese wo ho atese kofo ko ho kodi dwa no bodanfo bia wo mututu se watena ho achenye nne enfie bebreni a wabodam a ohonoma ene wotena wo ye ne nyema ewo na eye endra da bodanfo we ete ne tena bia ewo eye bantama dwan mu ema te se oba bi so ono so enam ne kwan ate se wo ba bedi dwa ewo eye bantama kro kese ni mu ena edwa kese ni mu na wedi ni dwa kakra wi ate se wo nam a wo kɔ no ko sign eye obodanfo no na wo sign no no hu se wo yo bi a wonim na so wo se obi a wonim nti se wo ne bodanfo no di se komo no emriti abanum ana no so dan no etisi ne so atese honuma wodani te se na tare o hye bo nyakra ko bewro egu fom ne nyam okra onyanko betoto kra to bebi se se aden na adwen eni ne ho so ebiem ma te se nyama eye efi nyama atwa ho hye ne no wotambi ede ye no na awasem wo mu ne se ebra edam no etisi de so pe amu honuma na bodanfo dada na owo ho no ono so esori ye epake ne nyama kakra na ordinam dan da no opaki bi ede koye a wo tse onya ne bebi efa koye na amu hono ma nkofo mo twa hu ehia e kire se maami a wobodamfo fro no nyama na abodamfo dada no o tsa ne nyama koye o ja kakra gu ekire no ono ne sesa de frafa ne nyama de ebi eye ne ho basabasa te se obodamfo ayetai hu omo se no mo ye mo hu no anu bi ma te se wo ba ka na hu sesiesi so wano ne face mask ne nose mask bibia wa hye ne fine ne face shield ebi hye ne nim ne bag kura ne bibia fefefe bata emrutia na wo ne bodamfo ne di hye mo di nkomo pe a edam situ esi ne so ate se ne nyama e wo ne ho ni ate se wadani eni aye ne basabasa te na bodamfo esitie na no na wo mo wo ho no wo mo ni tua obodam 1990 wakakra no oho na eye bodanfo dada no esasa ne chiba ya wone no ebedi aprapre na mudi aprapre no kasa ebe mu na kasa na wo mo ka na wo mo matwa we hia kire se eye before kasa kire se wo mu nim omohom na busafo ensem no emu do pa ye ko hwe video we ni emra bia me koye a me ba adwon no duru bantima na me hu se nipa bi atwa hia kakra na me bopini ho kro bia me bopini ho a me tietie mu
asemiti a wanyina ne se yenua ba bi ebedi dwa wo bantima dwom yenua ba no ba bantima dwom no eye face nose mask bi wodi bi abo nano kama kata ahwene katwa no na ono no de ne kra de eye special one bi ade o maye ne rubber say eche no eno no boarding wota na chese wode ekatawanim efiri omuma so ebesi wabodwe ase ha ehwutia na katawanim nyina asa nimu na yese glass bi no enso ye plastic okay plastic ha se de omamutwi moto helmet ni bi no sa pepe penalty no kra no boarding ti no bi na wode aseniti afei wapam entoma atale ebom na wode ahye kama okuta ne bag akuta school bag emona keto afei na wato mesusu se wode koma ne ba ewofie afei wodi ne dwa kakra na we na bodani bi so wo bantema ne abrepo junction mantem ho no mo a wo bia wonim wo behwe bia mfonyini anase wo hu sade wo se sa bodani de eyadam dada wo bantema na won ma wo north interest so ebe hu sa bodani wo north interest so high echi ho bridge bi foot bridge bi ewo ho otatena ho ehonum ase ehonum na otatena pa bodam ni no sa bodani no esa wo ye dam dada bantema ne north interest wa report junction di obi anim no ne ho niema dɔɔso wo ye tuntum bia mekan ewo north interest so high echi ho housing for so echi pe asabre bonso kura honum foot bridge bi ho ase na ye na tena yekese anase ne fie a wotena pa sabodani na yenua ba ni di ni dwa wieye na wo besena ko ene ohu se bodani ti bantma roma asordan no wo mo fasuo no ho enti oduru ho no no se bodani minima minimu no minua no ena wo ye se wo kɔ ne nkyɛn ti woduru ne nkyɛn a wo busi na se ma oni ni di nkomo na obi ehun de yeye na yenua ba na wabedi ni dwa wo bantima dwom wo be ko ne fie no obi ni ba bi ofiri baaye no na wahase yi ne ho niema na ne niema ne bag ekuta no wato atwene na obi ebe bag nim na oyim niema gu ho no ma na bodani na wabodam no asole agina ho na wahwe bonku no wahwe nifa na ne niema kakra won ho niema ne dɔɔso no oyi ne niema no bi agu ho na wafa Roma sodan no eni ho se de wode nani kire eye race course no na wasane ase ho eno ano no ebra me kodu ho no na afe na bodani no ekɔ ye maame no ne dam no aba chese krobia woje ne ho anye na me bopini no se me ni bedi nkomo kakra busa no se ofiri hene ye frɛ ne sɛn na asema otimi kan me busa se me nua ba ye frɛ sɛn no body trim ko seye eno ano no wantimi anka asem bia biem asem bia bebusa ne bia asema wo ka no emfa kwam afei bodani no a me nim ne dada wo bantima ne junction ne mpatamu no ne kasa wota aka no ma mehu ni se wonya akani enne yenua ba no so wo bebo odam akire no wono so kasa akire no bodani ni san bai bodani ni dwane ye no akire wo san bai ebe fa ne niema bi a wogya ne ho ne bag ketua bi wogya ne honom kasa no mo ka no nipa dodo na na gina honom no na me no mo gina ho no esusu se na ya nwona kasa ena no ono mo ka esa se kasa no se de nim sa bodamfo si kasa no asema wo ka no wonte de nanso obehu se kasa na wo ka no se wo ye akani a obo se bia wo ka me se anasa ye se akan kasa ebe wo ne kasa na wo kanim nemum wo mo kasa na no mo ka no wonum a ete anwona kasa e wo honom no kire se eye anwona kasa e na no mo ka yesusu se wonum eye anwonafo na yenua ba ya wo bebo dam akire no krobia se ohun se de ositi a wo ye oba wo so wakama wo frifie ba wo hwe na ho siesie mu a wo siesie no kama afei waye payment kama wahye ne mpaboa kama womfa sa edamsam ensusu no onse krobia mprepi ne ya ne yeka se yehu nipa kokwa abodam da isa se nipa no
wɔyɛ kɔkɔɔ koraa na ɔbɔda ma akyɛ koraa no bosumi nsia ne kala no ebedum na nipa na yɛtuntum nanso yɛ nua bɛyɛ akyire ɔbɛbɔ ɔdam no sɛ wohwɛ mfonyini na anasa wohwɛ no a wɔyɛ nipa kɔkɔɔ a ne kɔkɔɔ no ani da hɔ nom a nyɛ kɔkɔɔ bi a ɛbɛkasa bi a afei no wɔsra wɔyɛ nipa kɔkɔɔ dada na wohwɛ ne ho siesie na wonka sɛ wɔyɛ obi a wabɔ dam dada ɛnnɛ awie yɛ bra na abɔ ɛyɛ nondu ɛkɔbɔ du baako brɛ ɛna saa asɛm yi bantima sɛ meka sɛ yi ansa na yɛbɛ afidie so yi mefrɛ yi ebusae ɛma mo ka kyerɛ me sɛ deɛ ɛkɔ so a ɛna ɛkɔ so ti saa bere bi a yɛhyɛ dwumadie yɛasi ɛbɔ du mmienu yi ɛna wafiri hɔ nom deɛ a mentumi hu na mmom meba deɛ ɛne me bɛduru a mefrɛ yɛ no ɛyɛ ade sɛ na wɔda so hɔ nom a bɔdani na ɛyɛ dam dadaa ne deɛ na wafiri hɔ nom ɛkɔ okay ma yɛnhwɛ adeɛ bi ka ne wu saa deɛ wabɔ dam dada no o kyerɛ sɛ ne okuta nneɔma bra wei bɛka sɛ minimu na wabɔ dam yi ya wɔno nso deɛ de ti sii ne soɔ no nneɔma na ne kuta deɛ wahie ɛwom ɛne oyi ya wɔde fa ase ɔkɔe na deɛ ɛne ogya ne hɔ kurobia nneɛma no obi a onim saa abɔdani a meka yi bia no uhu na oyi nipa teatea so otimi de ntoma otimi fra ntoma no bɛ wɔ ha etam bi obenya bia na sɛ ntoma gu bi obenya bia no wɔfa ade obenya no fom bia wɔfa na wɔsɔle a onye obi a ogigya ne nneɛma ɛhɔ nneɛma sɛ de sitie bi ɔbɛftam so a wei wɔsɔle a wɔkɔ no ntoma na ka ne ho no bi ogya ne hɔ wɔ tama ɛdam ne tisi die susu sɛ oyɛ ne busuani ne so no wogya ne nneɛma ne bi wɔ hɔ no ntomago no wogya ntomago ne bi wɔ hɔ nom eti ntomago ne bi ɛna dam foforo yi ɛso ɛsesae a wogyina ho a ɔno so eyiyim ɛne ɔno ne nneɛma na ɛwɔ hɔ dada ne bi ɛna ɔno so egyina ho a wɔyiyim ekyire yi a dam dada no baayɛ no wɔbaa sɛ wɔbɛfa ɛyɛ pɛs deɛ ɛyɛ ne maa di sika hyɛ mu no bi wɔbaa sɛ wɔbɛfa ɛma dam foforo no ampene ama na amfa pɛs no na ɛno yɛ hwan dea pɛs no sɛde na pɛs no ɛho ɛsi ayɛ no mesusu sɛ ɛyɛ dam foforo no deɛ ɛsan sɛ dam mono no deɛ ne pɛs no ne ho nneɛma no ɛyɛ mono a ne nneɛma no ani da hɔ pɛs yɛ anka ɔbɛfa yi no sɛde ne ho asi ayɛ no mesusu sɛ ɛyɛ dam dadaa no pɛs a anka ɔbɛfa dam mono no ampene ebusuafo me san so ema mo akwa ababie mi oba Mercy yes me Mercy ka oba akopɛ awon fedua bibi aboko ya me atom bibi ayeboko ye won kwan yi de ye wadi ni na ede bade ase na ni ho adwene mi mas te se ensem no emu oduma mi nanso e den se yendi wo nkomo ntime bisa wo oba Mercy de esi e wo bantam adwa no so se wo bodanfo bi wo ho dada nu obi fufura ba na kasemu o minimum obebi na te se amu honum na bodam na tie si no so no so de dane no ho no de koso odwe ho se mi bese me cheche mi kra ko echire mi wo dwere mi ho edu ewi asma eti ewi etuomu yesum ewi asmi ye nanti mu kwa bibia to me see anytime nti no ema bibia ndru sa so we say we are in the wicked world but all the same God is good Minyaba ema ndru sa bibi sa ti mi bibia to me see ye nante kwa o so the way there and then so the way the kind nanti o esa nyoma be for ase be for ase everywhere mu de ye ti nsem o coronavirus bre mu ye ti nsem o nyanti hwi ye bra de every aye keka kọ na emu yesum emu nso ye den minyaba na esi ye yi de obi be ka ese na nwadwu eye nwanwa me so me won dream but all the same aya na ye de ye identiase bi nam ye identiase bi nam won say anya nyoma nyina ye hu a ye de eni kan hu na che se sa na tie me hwe video na se na almost ka almost dwani mu ka se otat na bebi a na oti ansa na incident enye na ye se oti wo kra enye ne enfie kra ba dwa na odi hu dwa na odi enye enikan on board amoye but beye bi na odi unjuma ma odi betina wo marketplace eye bebi anyoma bebre koso edwe bia koso hu dwe bia koso enti sa board amani tie na odi te wo but manipulate
nneoma wo sunsun mu emre ote wo me ye sure say sunsun mu dwa na odi wo ho enye se oye bodanfo keke ti se na ye hu na tina me ka se enye bibia hu se na esitie na che set sa but ote wo no oye for a purpose won so bitimi eye huhu mu nipa no akotena be se wa bodam utire sika ji usika sika na wajumedi odidi sika mba unsemu ntenada usika ba unsema yare besi udi sika ne beto edro anete unye sika bia ho eye nyoma bebre na eye koso but ye mfa ye ni hu nti aya na ye hu ne se o bibia ye normal we asin bibia anye normal o na se abodan fo amona me dwem kra de se ka ya de ye di eni na me se eye wo wani so no wabodam okay aha but ono no mbo adam ye oye for a marketplace in your makoso ewufo na emu nsamanfo na emu abaifo na emu insiomba na emu like marketplace de edwa bi hu dwa no pa daytime na wu di physical edwa no na obi su di hu dwa ye ton yare ye ton obi awodie ye ton awomewuo ye ton fibroid nti wu na afrise nti obi wakoto na adia wato fibroid obi wakoto na adia wato owu accident sa nti no obi wa na eduane na wakoto no wakoto sunsun ana wakoto owo ana wakoto like nti inyoma koso nti marketplace before we come marketplace ne kwa na unpo we make sure say we dinkita hu bi bambom bi ediwachi na pray bompa mi de bi amasma mi de na mo say utina wonemu a uwu ntem bibia so timi to ntem enti bibia mi de spiritual side na hunyia me say say e fa ni serious enti u come marketplace and fu any kind ko bompa say ready lead me to the right people because jedie bebre ko enti sama me na u share video na enye damopa na edwebi na odi exchange of enyoma bi kotunsumu nyoma bi koso enti no tatina da adenti na wo bisa so bodan fo bodan mo de so otisi kroma enyo nantimu a adenti no no de bia one place not na waka semu nanso ye bibiem oba na sesi ada ye fe no edam foforo no wabodam foforo no sa oba no hwe na ho siesie anu pode abodam ne kala ekura no utiru se enya ade a ewo ho okura ne ho ode ne ho dada enu aba ne dwa so a wobedi ne dwa nenti wenhu obi from the way indication say market women dey bana say ohun no ase wonim no oni krom ni because no mo ka the same kasa aibe e no mo ka enti si wenhu obi na wonim no nenti na enye so ogina ya onene kasa na because me ti ase because me nim se kasa na onene ko kasa ya na exchange no e ba ya na se dempa e na ti because na se wonim obi na hu no baby no okon social media say wo be na ibisa eti na weka si emfa ye ni kan nante udi we ni kan nante a nyoma betoto ma bodan for no adenti na de bia bisa o sa question otina faako enti e bia dwumedie na koso to the state and the mission is accomplished enti ne koso no se one ne kokasa ye ewie ye pe na board am no e ya de a sidida akoso wa ye bibia deda ni mission no when a man accomplishing mission no jumedie sumu jumedie akoso deda because enye usual so obi abodan ne kasa abodan for na nam stress ade ye chomade de bia pantai asalam down kwa ho next for na no mo fa mo ni kan nanti o me nam na me hu se abodan for ba obi a na ni efra ne akojina obi edua na obi di na echi opushi no obi edua na eni ma wo gina wasa wo fiwu ewa no atinto su o te e de atoe si won enyoma koso ye fa ye ni kan nante wey etuomu yesumi jumedie bi akoso na akompwa we wie wode oba na wie enti onu oti wey oni na the exchange me woni say sunsun mu manipulations bi na am manifesting on esidida but enamo no ne so na manifesting no na onu ankasa na otena wona de bi otena fa akono de bi otena fa kwa fe de
bibi sa akoso that means won na na ot no dwumedie bi wo wa odi enti enye damo keke enti dwumedie na fiansa wawie enti wawie no wawie mission that side wawie mission because I munya mo ya ibefuo so enti wa target na wanya mo se watena fa kwa se wa twa na ni se aha onu nti no te wo si wo watwe da no se na die wo de ho aba mission accomplished then watete ama no wasema wo kan akosi de ye boy a o cheche nsem no kanawi se no cheche se o se bodan for no wo mo a omwo edwa ne so na mo nim no mo nim se ye dan ra ne nyama etwa ne wahia edu se den edoso se den so ye na adwen se wo sori afi ho kra ko bebia o pega ni nia bom de ko si wo ba ho de bia ne se o te wo da me se me korte no onti wo da obetra ho no apega ne nyama no de ko obetra ho no apega but that da no onu oba no bodam foforo no oni ni nya saa egita wo de no no support dam no otisa ne nyama ni bi ene oje bi wo ho ene okoye no ene osasa ne chi ba biem ne nyama na oje bi no amepre no pesa ekura de wabodam foforo no no so di nyama twa no we share no situta no ene oni ne be pre ho atasa aprapre no wo mo bon komo emo kasa ewo eye agbenu ma nkofo etese wo mu ni mo na mo kasa kro na no dey na obetimi aka fa wo say for the first time obi o pack ni nyama ni adeko na obi obi nya nkita hudie se na bibi se esi na wa pack kakra dia ko no asase na chi eno no kakro be pre wo purse ho enti na make a show say onti wakwa ena oti woda na nkyere se oti fa ko a on sorry okay aso kokokoko that position na obet na wo won say enye usual but that for betting efi akra obekwa ko du Kumasi na obeto aso saa but we dey fa woni baby obekọ osaba na chi bet na wo till said this issue oba ye hu abodan fa mo pe location say obodan fa osi we ha dey me dey obechia so ho ha no ba beda ehu bi okọ achimota kwa se bi enye usual sa mo anu abefa wo kwa bon se bia 1 week bi no asa abefa enye usual ba bi na na me say but ni na mu no ye fa ye ni kind na enye normal enye bibia be hu na enye common enye usual thing na near course nature said there has been an exchange spiritual exchange bi akoso si won wasesa in adie sidi da edamo no ma me no oma ye deda enti ohia no na a manifesting no enti oni na dinhia ma dwumedie na wie peye enti ko you say unusual thing no ye so nje say edamo no me di ama enti menyoma aka won so aka me di board amo no enyoma no so say say wo fa ka won so odibi koye for the first time odibi koye no jabi wo but yes in intermano timi kambo so ene wo woni enti eye unusual say ojabi because on jabi enti jana ojabi ojama wine for the first time ojama wine nya oboda adam foforo yenche egusi anche mfa kasa nu asa mu ye si onimo no ebeti na ba so onimo ne se area ana so fini krom ba ye se bia ni nua na bibisa aha enti bibi akoso bibi exchange bi akoso ena okokokoko ba enso enye ne nyoma na waja no enye ne ntama na oja na enye ne bibi oja na obefo oba e person no bodanfo foforo no yes as hu ye new ana sa no abrante ne kai say new person enti che say bibi akoso ida se ono ne dam na te wadwen wa no hie sika de akwa change nyoma mu se me de amawa ene one pa no me so e se me fa na bone no me de so aw enti ye nante kwa ne akoso yi na kire se bibi wo wi ase Mexico ye de nsem no ebere e nanso me be se mi hu se sorry na ya tutum ana se ade restrictions aba ho na emasa nsem hu se ye time te e o ye ntem e ba bonti ana because na sensitive dey nsem pa
Okay. Who say Nuntiana? No, me who say nyoma kwasoleda. Enyoma yesi obone for nonda obaso beyanu okum na wase wo de ma me fa enhyemu. Na uka asema na ensi endimo. Obaso beyanu okum na wase. Enti yen yeda asori ada but omo nda enti sansem we na ekoso deda. But say bebe wo de wo choice. Bone bi say na beto wo no your choice and me na emra ye wo mu ye mre bone enti me de ma hwefo ne metiefo men jeja wo ho men fa bibia no ma men nante wo na mu Bible say no nante wo na mu ye wufo deda na no nante wo mu no wo nkwa enti men nante eni kan so men jeja wo ho ehwe wo da o fa ne say sorry mu atoto 1 hour ye wo de when ya holiday honeymoon ni glory na wudi me na me ka me kira wo tamfo no ndaye wo tamfo no pe wo pe wo say yo pe wanim guase ndaye enti indana ya da no mayendo na wonwom na mo ye na mo ndaye ye ma ye ni nda wo ye ma paibo ntimi ye ni nyame nkita wo no ye ngusu nkremu me si asofo na ebi nye bebi nso ye papa pe Bible believing church na fa wo edon sakuo no ma weni nda wo first ye empire no preventing nyoma we bebre ye empire na ye born nketenkete ye hu ni say enye empire bi edimu no nyame say if there is a man to pray there is a God to answer enti ye ma ye ni nda wo say emre ye wo mu ye nye emre ye de beda wo say ye call ya sorry break it down na 1 hour tie ye ma weni nji because weni nji na wo nyoma asay O final words no na Mr. Makonya for final words. Ba makonya ke be me de. For final words to jam. Mo ma ye nim brain ye mbom pa ye ma o man Ghana. Election year, ye mbom pa ye ma o man Ghana. We nyina chese ni ebe sisi ya ma ye mpa ebo mu anye dia de ebe sisi crashing say. Ma ye fa ye ni kind ante accident betimi chese apinfo e de omo ye rituals and then beautiful lady bi awayera. A one nam social media ye hu ne ye ni na enye kwa eti ma ye nda enka se ye nya freedom bi eni baby ama obi a upe freedom ne se we ma weni ada ho te se abo wo freedom no eni se obema weni ada ho te se aboa owo ewusia for asem we de eye asefem nam so enka bo kakra ne se wunim eye wo be ya wabodam na ebusia for bebi o te ne ma anase obi bia obe na obetima ne mwa o we video we ya na wetimi e de achiro mo no wetimi akofo de share because asem we de enya asem da obi ape e woni fie nti ye behwe enim se de be ba achire bia no so ye de be so mo e we video yi eso and to subscribe se won subscribe ya na bia mo so no share video na entre na ebutafo no so entimi ehu bi na bia mo so betimi afollow ye e wo ye IG page @tumagh_. Me din na ama owusa ene day me ne Oba Mercy cow and ye sing konya etwetwe enkomo efa ensem we that's na besan edi nhwemu biem makramu Oniadafo ahaye GH too much and a ohwe malupi ene kase osofu malupi me nhwe bebia me nko bebia too much GH kwa na mo be fidie ne to kwa na me subscribe kame ho nyenko hwensem pa wo me da se makramu